Ezekiel Tinson na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ na wo onipa ba sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Israel asase nie awieye na ɛreba asase no ntwea nan so afei awieye reba wo so na mɛsoma mabufo aba wo so na mabubu wakwan ho aten na mede w'akyiwade nyinaa aba wo so na m'ani renni wo ho adona na merenhu mmɔbɔ na wakwan na mema no aba wo so na w'akyiwade atena wo mu na mohu sɛ me ni Awurade sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie adebɔne biako bi hwɛ ɛreba tuo twa reba asɔre atia wo hwɛ ɛreba asase so tini deɛ wahyɛ no reba wo so ɛbrɛ no aba ɛda no abɛn woyɛ na ɛnyɛ mmepɔ so anigye huro afei ɛrenkyɛre na mahwie m'abufuhyeɛ agu so na mawie m'abufuo wo mu na mabu wakwan ho aten na mede w'akyiwade nyinaa agu so na m'ani rennodo wo ho na merenhunu mmɔbɔ wakwan ho adeɛ na mede bɛma wo na w'akyiwade atena wo mu na mahu sɛ me Awurade na mebobɔ hwɛ ɛda no nie hwɛ ɛreba deɛ wahyɛ no refifi abaa no refefɛ ahantan no ahanehane akyirikyirasɛm asɔre ayɛ abɔnefosɛm abaa wɔn ne wɔn asafo yuu ne wɔn hooyɛ no mu hwee nka na yie biara nni wɔn mu ɛbrɛ no aba ɛda no redu ma ɔdetɔfoɔ ani nye na ɔdetɔnfoɔ nni abobo na abufuhyeɛ no aba n'asafo yuu nyinaa so na ɔdetɔnni sɛ ɔda so te ase nso a ɔrensane mma deɛ watɔn no ho na adehunu a ɛfa n'asafo yuu nyinaa ho no rensane na obiara remfa ne mumuyɔ nhyɛ ne nkwa mu den ɔhyɛ ne totorobɛnto na osiesie ade nyinaa adeɛ nanso deɛ ɔkɔ ɔsɛni hɔ na m'anibrɛ ba n'asafo yuu nyinaa so nkranta wɔ mfikyiri na owuyadeɛ ne ɛkɔm wɔ efie deɛ ɔwɔ wuram bewu nkranta no na deɛ ɔwɔ kuro mu no ɛkɔm ne owuyadeɛ bi ku no na wɔn mu aduanefoɔ firi mu a ɔbɛkɔ akɔtena mepɔ so na wɔn nyinaa yɛ sɛ mmɔhwɛ mu buburu a osisi apini obiara na mmuyɔ ho nsa nyinaa mu gugu na anankoroma nyinaa ho no sɛ nsuo na wofrɛfrɛ ituma na wɔsen gu wɔn so na aniwuo wɔ ani nyinaa mu na wɔn nyinaa atifi bɛpa ɔbɛtoto wɔn dwetɛ agugu mmorɔno so na wɔn sika adane efi wɔn dwetɛ ne wɔn sika rentumi nnye wɔn Awurade anibrɛ da no mu ɔremfa ma wɔn kran me na ɔremfa nhyɛ wɔn ayamdeɛ mama ɛfiri sɛ ɛyɛ wɔn amumuyɔ ho sunkyidua na n'ahokekadeɛ fɛɛfɛ no wɔde dii ahantansɛm na wɔde yɛɛ wɔn akyiwadeɛ mfoni wɔn atantaneɛ no ɛno nti na mɛma no adane wɔn fi na mede bɛhyɛ ananafoɔ nsa na wafom ne asase so abɔnefoɔ nsa na ayɛ wɔn asadeɛ na wɔgu ho fi na mɛdane m'ani afiri wɔn so na wɔgu m'akoradeɛ ho fi na adwotwafoɔ bɛhyɛ no mu agu ho fi yɔnkɔnsɔnkɔnsɔn no na mogya ho atemmuo ayɛ asase no ma na atirimɔden ahyɛ kuro no ma enti mede amanaman nipa bɔne bɛba na wabɛfa wɔn afiafi afa na metwa ahoɔdenfoɔ ahantan to ma wɔgu wɔn akronkronneɛ ho fi ɔsɛeɛ reba na ɔhwehwɛ asomdwie nso ebi ni hɔ abuo pae abuo so akwansosɛm pae akwansosɛm so na ɔhwehwɛ odiyifoɔ hɔ adehu na mmara bɔ ɔsɔfoɔ na afutuo bɔ mpanimfoɔ ɔhene di agogo na ɔbrempɔn fira ahodwiri na asase no so aman abɛmmɔbu wɔn akwan ho adeɛ na mɛyɛ wɔn na wɔn atemmudeɛ na mede bɛbu wɔn atɛn na wɔhu sɛ me ni Awurade